Kufiedu. Ufre meje kwa abrante ya mejiso. AKA Bidam. Chesa adi muduru. Eden and Waba heavy. Yo. I'm say medi kanya chia atifo. Na machia eye Ghana menyina titru MPP fo mpanimfo nketua ne akese nyina so mesa chia wo. Na yesu okusie umpie wia. Ansa no bepie wia no na unim se bibita no so. No kre I'm say Canada Japan meka se honorable penimfo ekeka nyina won se meti hedin na mebo mitiri nko ko empanyi se pa agro ne so antwene agro no de ope no concert bakuro mu a power amp no ntimi kura so obeye den obeso a because opade agro no yeah na papa no me dese waba agro no se opese obeye omampanyima oman Ghana enti onyi mitina how ene de se na obi anim me na minim ye nyina ya etie nyina obi anim ogusu a obo ne bra woye na doye so de ma oman no yeah enti bra oba agro no mu nam se ebre na wiedu don na ye den abo because me ameti hey me ba MPP mu meka ne se enche bia nenso emu sebe agro na ni so ni ade de manantim from 2016 there I think say Ghana fo nyina be den be dia dance MPP fo nyina be dia dance he na ma menka ase mbi nkirew Agya men answer na beto aso no okay 2012 time a ebobo abana ka se NPP LUC NDC mahama ewini no call our friend me na me do tete kwashi am ko madina so me frɛ o say safo 4 days ni mintimi mo se mimpie free debi so kra gare mi si mitira sisi na ewuro ma fa so ase mi ye acrobatic ase mi na me de me hu di agro che se on say enye ye wo amanyokuo bebre wo krum ha but me kofi na me hwe hunu se MPP kuo ni ku ebetimi aboa Ghana yeah ana se betimi de oma Ghana afiri baabi ayeden akuduru baabi eti yemfa ho no kura nto nchen Canada Japan ye nipa bi a ansa na obo hu se Agyako masole na meka obi asem na se me bo obi hu dawuro no na kire se nyame wasan ase awie miminye bibi kwa ti mi unhia mi unhume ansa na bo se maba bonte se nipa we se netie na kire se nyame waye n'adwuma ye den awie 2016 England Trade Fair na yakodu na ye sabre no ye nya baabi na unya hotel mpo no aye den udi utiato me ho ane ya frem se ono abo se dabi wa frem ne ban se o mefa ye no onfa ye nko ne fie bi e wo baabi na ye nkonkoda na yetimi anya ahoden aba program na se am se eduru sa asa agro ase ampa enya me nko minua ene de metimi abonidi akasem eye maxi otonton kasi no oka ho ana enipa ni bi ka ho ne ba brantie be faaye e de ekoi ekobie dan ma me da eye dan edan na ebie ma me da edan na ye wieye osa abebo oprunum se da bi o ono bo se mo wie a ese ye de mo kona mo kokodidi otu ne kai ija ye de ho de ba krum kotena baabi papa baabi e kodidi ye no so ho ye edidibia ye didi ye wie na de ansa ne ba program na se nam se sa ni krom ye koye program o se mun ko bie baabi ma Agyako no na because mrebi ohumia no se masa aya brafie ni eni din komo me koye woni me nipa kakra ka ho ye tonsa edidi won table no ye tonsa didi ma brantie ba ko ka ho ona me hunu se wi ase se bio ni oni udidi no ona wi wonam sa
enti seduru saade a mekofie du Agya kwa brantie esese ekwan bi a mefa so a meka ne ye pa a ye manipa no na nipa ate ase bia na safo ni bibi minim ajoka MPP fo ebre no yewom sisi ya no yeah sebe emeye nye yeto abro na yaje aguyeyem emeye nye yeto abro na yaje aguyeyem sa de du no Ghana fo hia papa no mesere wo mu ada brofo na mo kamo se ye fra on sen delegate mbo a sa mesere mo munime ebi frɛ me frɛ bi me ni bi kasa bi hia me omba me nkyɛn na wo hwɛ asen me no mu didi nkomo dodoɔ no nyina kyerɛ sɛ ɛsɛsɛ Canada Japan obedi o man so hwɛ ensu a yanwimu nam no yentumu nsoa obi wo ha nei ene kura me fan se ne wanya ade na so obehu no pa bio no yeso jese afeda adon na bo atemu da bia sabre no yehwimi a me kɔ na bia o ka ho anase bia sabre no na bia behu no na papa we no me hwɛ enwum a papa ni bie no a kyerɛ wo sɛ aburokyire aboa bi ewusura ne ntakra yɛ den beba fom anka sɛ de papa no sɛ de nyame ato ne nsam no owo bi no masa New Jersey mako da hode o ka Los Angeles no ne nam ho Washington DC no ne nam ho no wo ginani ba wo se sebe mpredua sa sebe mesremeka ye bodamo a ye bo fifie enti sɛ de wo no sebe nyame ato ne nsam no ono nkwane na busua ne ma entimi emfa nhye wo mo mo betre na kwaba nyinam ama bia so Ghana ni bia so ena meti a yesi Canada Japan okobi adwuma wa wakobi adwuma wa anka metimi aka sesa adwuma a obi anyina wo de kɔ ase dompim asase so ameni ni hia one day because Kofi mimi ya bantmani kumasi yeso ye nyina ye dia ye wura no tumfo enti mi beye bibia ma kumasi a me nsan hwɛ machi manim ten na yesem ye den mehwɛ savo de meka kyerɛ me nuanom MPP fo a omka bie wom sesei a emre kakra ni omo kofa omo forms na bia yakoto onso aba ne se de wonim to o se de me nua ikan no on ye de ni gina twene ne anu mesremo na onya maaye mpo se de na lawyer ken hwennwum a obiebie wonwie wo se ogusu a wo ye den wo obie na no o ka se onya ba beduru a ono presidential car cry de man onyi bi ono abeto ne de na wode aye adwuma no wie so a obegya ma man na MPP for me boa munnim de otimi ye aban beba power ye be ye bibi ye wo MPP mu munnim de sebe otimi ye odi sika ye odi na ho odi ye abrebebre obitimi freme Agya asem ye dem pesen ka me dem nya ken na esen ka me de ko kyerɛ sɛ ɔhwehwɛ obi odi nanim kaka na asɛm a obetie yes saa nkrɔfo no nyina twɛn sɛ ɛdɔn ne bɔbɔ ɛyɛ daa yɛkɔto aba nanso so oye we ni nyina ne kyerɛ sɛ ɔntentena ɛsɛ sɛ ɔba wo nkyɛn ne mo wɔde ani die so ma delegate bia sɛ be nyɛ sɛ bia ɔyɛ Canada Japan ti ne mo wo oboa no so no so kakra bi a usu yi edi anase odache no wasetene mu no ebe ya jojojojojo ya yalesa bia mfidie ya ye ka ho asemi masa anya agro ji ye ho a metimi kɔ baabi ne makɔ akɔhwɛ baabi enipa ebre na yade so ye den eya na se yade ya na odoma nkoma ninim die mu no osi yetimi di mfidie kyerɛ ententem so baabi yade hye ema yesoso ano ye wo wiase na semfidie na ye de behwe no ebi su ni hɔ a ene na kyese
yet ho saying na se nipa baakofo osi dabi de wo ye ni dia na esese Ghana nyina na minim se ye keka ne se asa agro asampa me de mi pia bonten ban bonti mi chini nkura se minim nipa a mekodu akura ye ba me nchen na obia ka Kennedy ohene Japan ho asem ti delegate mo ma ye to abro se de me kan ye no obia ebre ni nie na wo de wo se meboa so Kennedy Japan ne se Ghana emfa ne ntoma pa anye de infira sabe Dubai no mani ade mako penyo mechini kakra Rono desert nko esu Dubai fo etimi kreti ensuo de to baabi ya chigusu hotel sisi so restaurant akese cause free Ghana ha edrumla bi ya nyina na enya tax ayi a omote from Dubai omode nkrofo shede begu airport wa uduru airport a mayoa na ba nchen wo free se bia wo bi na waje o number na wode ama o wo ha na wanya message Dubai bra be to apartment bra say ye be yen si ama ni ba bebre nya sa message me call bush canteen emre bi na ebi ko share me o yes meaning say ye fa airport ntine yehu yenim unim ni entia wa ye ne sa ye ne bibia fe na me kokoduru ho me ne obrafo oto dwumi na me hwe sikani kese ye kura yenim no wo dada no so eda no so hotel no so na pool no da na obrafo open ho asem kobusa na asem na onu su nya abotire se oni ne di nkomo se wo ye sikani kese wo wiase a na mo won free ho obeji nani ewo Dubai nti sika no de ba say $20,000 ya onya ni Dubai obeja o ono abo na adwene ni bi no se opese kuro we no tourist enipa empempem so bam na ombebam no mani age a ese sa akwan ya akwan mantam futuro kura ye hunu bio open gutters ye hunu bio ese se kuro no mutie na obi a kuro soso no o wa bakosem ye den ewum ukwadwabe wo mabakosem na abakosem na ebeda wo kwa esese ye kreti niam bi madwabe ye den eye na broni ni ba na ade asan wanya ba bi aye den ada wodwabe wanya nukuro maduane bi aye den edi wajesika no wa ha sa nipa we mi madwuma mi wom sa nyum tobo comedy concert ni ade no ene ne tale pa enti Agya ense ya nwani ho mefa medi text message and say WhatsApp message aba shabu back in kind na dem Agya inia now flowness mi gusu America nyina ne se wo mo eka bi ewo mu no empanyimfo ewo mu mesre mo MPP empanyimfo emuma emlantie ne maba wo amoka bi ewo mu no emamo hwe sabe akom emamo timpupu mesre mo ebre na wiedu papa na niam wa hye ase a wo ye no e kire se oba for Ghana ba mimi ni omienu ayetifie ana sabe ye ba bi awie suku woni adwuma ye no enu nti na papa no oba etimuma ye nkonko say ye vote bia na waka se mihunu yanka so de ye nanam kura no ye nya no aduro na bibia say awie etimesere mo na muka biewom munyina mode hye kofi adu agya ko abrante munim se de sebe me do party no ana menim se ne party no sebe eba mamu ankasa na yedie su ebeba mu a emere ne na awie no edu no mesere mo aba ye kotui me se aba ye kotui wo de kasa metuma bai e de ama Kennedy Japan no aba ye president ne hwede nyame nam ne so e de Ghana ebeba koduru enipa nyina eka wo enye meme nko asofo oka abrasifo oka ba bibia mefadwa dwadifo ma eka obi ase papa ne de oba obeto na ba man na sabi o kwa akoye den na nipa ne de abufu akotena ase ama akotena bench ade obobo ne namu ya unya bi mabo ti mesremu ada ebre ni nie second de ohene Japan de
yemfa ne mra yenim mo binti baba ne sei enkrofo be di pictures enkrofo de videos enkrofo de voices onipa ope bibi no ona o ka asem a ode nakoma nyina ne yawdie kyese ade no ye fita wo se etuntum on ti ase opese o ma nipa ne ti ase se ensisi unua no enada no kanokra ntina se ye fita ade na wo se tuntum sa nipa no wante wase a wo se wonye na se ye nyina e pe heaven akọ wo se wo bi o kanokra so ne betimi ya dey akọ heaven na wo kanokra na wo se umpe ebe ye ni minim se wate de me kanase wate de Agya ko kanase ebra no du no mo kokofa nkrata kire se wo masi okwan no so a bra menua ba maami MPP fo mpanimfo bra na wie du mesra mo mode hye no oba kuo no so enye ne monhwɛ mo a waboa ane ahofama na montanachi na omfa MPP emfa Ghana nkoduru baabi a ewiase nyina e kan ye beka so kuo na efre na MPP no ana enam so a oman Ghana aduru de adu no medam ase Agya wonwie yo minie iguso mekai 2018 or 19 me wadwuma ma na Agya ko ba ho na Agya ko eba ya men oso be hwe honorable na msa na Agya ko wa ma me wo se da bi nya wo ho nya wo nam bo din ba yo honorable nam ne mo ma be hu honorable nam na din komo wi no afi na me betia wo nti Agya ebe kai 2016 2020 Ghana had the October bia okon uhyehia mpanimfo mo nso ye campaign ma party no why na uhyia no pa na fan na uhyehia no se medical ka kire wo kan de na mehia no baabi na me kai baabi te se ohonum kra na ye me nwanwa no baabi te se baabi na amo akohene atabu amantin awurade nyankopon oho na me ka se afi ye de dom na ba fi ye kohwe a dom kasiye bi so ba ehwan ya se Canada Japan nam se ye bre no so atwa crew no mom yenko because necessary say free ho be se ne ko ye ka ningo side ho no ye fa yi ho ko ningo edi kana ba de a ye nyama na adwuma wura waba na yenko na ye ko ni nyina ne ye tie de ekoso ewo ye chi hwe ene obehe no minamu onamu nipa no bisu namu but baby bia kan be ko bia no na obi akoma ayeden ato ne yem se dabi papa ne isa yi ne yem ye dwuma wanka se me peso aso beto ama me ntino me nua na anya ana se obi ama me de me ye me MP me na wo yi ne yem ye dwuma nkasa eto dabi a mitimi hwedi na se sikani pa wo yi ne yem ye dwuma sei ehu anka wo be pa twere se de me kan ye no nimpeso aso beto ama me na nka ote ne baabi ebe wu ebe se ebe ya enyi nanso wonye ne saa ana me ka se wonye ne to abro no nkonkoje enye de enwu ne yem onim se MPP tena hoda Ghana be fa ne ntoma pafira Ghana be ye nika na Ghana be ye baabi a onipa bia epeso okoje na home ana se onne na de hia na nabusuafo kra ebe di na home a aha na obeba aha na obeba hwe na anu ya anam se ewiase na nkasa no ewiase me hwe se de ba brantie wa sha ase a ne papa dream yi wa sha ase a o peja na tretre ko mate se South Africa nyina ye hwehwe na manako yi ye sa nwuma ni bia mama na kire se yes wakwa ya ba ho na so ho na chese wiase no ebere no ayeden awiedu Ghana eduru bra esese oman no emu nipa eni adodode eni sede esese oman no eduru bia no Canada Japan nei esese odeba hwe amen kan kire wo yesese sika ne yese yakwa bruchire fe no wo mu di bibia to na kwem untimi kan kire me se wo ye minister wo China na oman seji sempo anata kukoye adwuma o se afa mensa asinti China aban odo ho bechew
ebredru se ye ma nipa ete no kurase ye kasa fa kwaye ma kwadwo tawia ene ya bona fa kwaye ma omo sebi edidi agya bia ne amuna na ye den enam edidi agya ene amuna na nam eni kwa se oman mu nipa esi apene obi anu obekasa ade achi anopa me kosa live president oman sika se ne nya me pacho fa ye me ne me made ma me ne mo wo hwehwe se ubeye hospital ye den yie na wakwa yaresa wanya yaresa papa ohwehwe se mfuturo that's nkoni one ne metrim na nkofa yade ma ohwehwe se nsu ayenom no ebeye yie ohwehwe se manum abrantie wie suku obenya adwuma ye den aye na abrantie se bi onkotwa ne nkwaso obi ade da ho a onkonkofa na yenkonkosi nabo na wonfiri wiase ene na ken pese efie bia ni je ye den ebem etimi de betimi aka kire minuanum delegate ne se aba no kwa akoto a eye ba akopɛ eno ane Kennedy ohene de Japan na minim so mbati ase fi se de yesai kura ye de ba no omo abehu se ampa ese no san na fata debi and debi se me se tinam se de yesai de ntu de twen me nyate ho nyate ho na yesre nyame nhira ni nyame ahoden eni nyame nimdie e de mfama no se de wanya oman no ho do eni mu nipa wodwene ye ho no oma bibia entwintwa na kwan oma de obi beka so emu na bam oma de obi beye ensi ni kwan wonye na adwuma na ebre no du na sa daati bia no ni nyankopɔ kora to nsa frɛ no wanya konta papa kobu ayeden akire nyankopɔn no wakase mo akwapa no kwafo wadi kwakra hu de no kre eti kan de mesremo delegates mesaba mo nkyɛn empanyimfo mesremo o ibu nkotodwe pamokyɛw mo meye ni agro mo me to aba ne ma no na nimdeɛ ani anusuadu hu na papa ne ekuta no aye de bu man no wo watena broni kuro mu akyɛ wonim kwan ye fa so a yetimi makuro esesa ti mesremo medamo ase minim se matie na sopam thank you Sumpa TV Emma Aketuapa